Menim dadaada sɛ ɔyɛ fake. Menim dadaada sɛ ne nnwuma a ɔyɛ ne ne nsɛm a ɔka no nyinaa ɛnyɛ nokwasefo, ɛsiane nyɛ nokwasɛm, ɛsiane sɛ ɔntumi ntena ase ɛnka nkyerɛ sɛ Nana Addo bɔhyɛ a ɔhyɛɛ no wɔ aniso nti no, ɛnyɛ adeɛ sɛ ɔbɛdi n'akyi biem. Ɛba saa na wodwene wo nko ara ho, wonnwene ɔman Ghana ho. Nanso nka diyifoɔ deɛ wowɔ hɔ de ma ɔman, wonni hɔ mfa mma wo ara wo ho. Sɛ mebɛka sɛ bɛn a mekɔdi nipa no akyi sɛ bɛyɛ ɔbɛyɛ me yie, wosii so bɔɔ brɛ yɛn nnɛ a wontumi nsi asɔredan de nnua da apenten ho na bɛsi nnɛ yi nyinaa wontumi nsi w'asɔredan na abɛka kyerɛ sɛ nka yɛbɛfa aban sika ɛna ɛkɔkɔsi asɔredan ma. Ɛɛ ɔmanpanyin dada Mahama nso yɛ nhwehwɛnimu. Ɛɛ deɛ nti a kasapafoɔ mo nka nkyɛ ɛɛ mo panyin sɛm so ɔyɛ nhwehwɛnimu papapapapa. Wɔn na ɛbɛkɔ nyinaa no, wɔn a wɔbɛkɔ nyinaa na ɛwɔ ɛte sɛ owusu bɛmpa sei. Ɛkɔgyina hɔ no ɛnɛ deɛ ɔse John Mahama ne yɛnto aba ma no a, wɔyɛ fake. You see, sɛ wotena ase na woyɛ adanadane a, na wonyɛ nokwafoɔ. A moment sɛ wobɛba abɔnten ka sɛ sɛ mogya ayɛ obi nsa ma, wode aseɛ, a yɛde ɔman no hyɛ ne nsa mmoa, na wowie no asa abɛdan ho ka sɛ ɛnɛ deɛ n'ahobraseɛ na ɛyi nti no, kyerɛ sɛ wato ne nsa afrɛ wo. Kyerɛ sɛ berɛ biara wo selfish interest na wohwehwɛ. Ɛyɛ Reverend Owusu Bempah. Yes, the selfish interest. Because when you look at the situation, nyɛ wo na abɛka kyerɛ Nana Addo, Nana Addo promise sɛ obɛsi dan ama wo, Nana Addo promise sɛ ɔbɛyɛ sei, woanyɛ ama wo nti nnɛ woafiri n'akyi, wo san kɔ John Mahama hɔ. Ah, na me deɛ deɛ mɛka ne sɛ, Owusu Bempah nyɛ Nyame sɔfoɔ, ɔnyɛ nokwafoɔ. Ghanafoɔ neglect no, Ghanafoɔ nto Owusu Bempah ntwene, ɛma, momma Ghanafoɔ nyinaa nhu sɛ Owusu Bempah ɔyɛ fake, ɔnyɛ Nyame sɔfoɔ. Because sɛ nka yɛ yei ɛna ɔtoo nsa frɛ wo na akɔ sɛ agya wo deɛ frɛ no wafrɛ wo. Yeah. Wote aseɛ? So ɔfrɛ ɛdɔm, ɔfrɛ ɔfrɛ ɛdɔm, ɔfrɛ asɔfo bebree. Eti wakɔ akɔgyina hɔ na akɔ beebi a na agya wakɔ tra ase na ɔka. Sɛ wohwɛ Reverend ɔbɔfoɔ a ɔno nso kɔɔ bi, ɛɛ mefiri sɛ yɛto nsa frɛ obi a ɔbɛkɔ. Me nko ara na nka yɛto nsa frɛ nka me deɛ nka menkɔ mu. Yɛanto nsa amfrɛ wo? Yɛamfrɛ me. Invitation wo nsa anka bi? Dabi, na mede nsa ka. Na sɛ woyɛ sɔfoɔ? Wo ne opposition kɔko na ɔno asa ato nsa afrɛ wo. Wonim sɛ meba a, I'm going to muddy the water. Enti a mebɛduru hɔ pɛ na agya mekɔbie m'ano a makɔka asɛm a ɛbɛsɛe ne dwumadie. Enti ɔbɛda to nsa afrɛ me. But obi nso bɛkyerɛ mu a ɔbɛka sɛ wei ɛyɛ prophecy. Do you believe in prophecy? I believe in prophecy but not from Osu Bɛmpa. Wote aseɛ? Ɛdeɛ nsɛm na ɔka. Ɛdeɛ nsɛm na ɔka. Sɛ wokɔ na wotena ase na wo study situation na woba abɔnten na abɛka ho asɛm ɛkyerɛ Ghanafoɔ a na ɛna ado ba Nana Addo nkɔmhyɛ a ɛbɛ wokɔ Delta ɛ yɛhyehyɛ biara wote aseɛ ɛbɛ nipa nyinaa hu sɛ Nana Addo deɛ ɔba wote aseɛ nanso no ɛnyɛ no ne prophecy a yɛka ho asɛm moma election bɛn wie na moba bɛpɛ sika adi nti mokɔ hyehyɛhyɛ nkɔm wɔ anim a ɛyɛ mo selfish interest wote aseɛ sɛ nka yɛ adeɛ sɛ yɛsi mu 2020 no ɛna wo declare sɛ ma menka nkyerɛ mo 2020 election John Mahama bɛlusu na mmom 2024 ɔba power mepakyɛw wonni asɛm biara asɛm biara ni hɔ ne Nyame akasa okay wote aseɛ na mmom no na ɔtena ase na ɔkɔndɛm nipa no na ɛsi 2020 yi mu nyɛ ɔkɔndɛm gu so kɔndɛm kɔdu kɔndɛm na ɛnɛ ɔto ne nsa frɛ wo wie pɛ ɛfa ɔfrɛ wo kɛkɛ no enti kora kyerɛ sɛ ɛneɛ ɔbɛwe ne power deɛ a na ɛnyɛ Nyame na aka. Na mebisa, Nyankopɔn yi leaders through prophecy? Onyankopɔn yi leaders through prophecy. Na nyɛ deal time a aso a yɛbɛto aba no, abɛn no na Nyame bɛyi leader. Nkɔmhyɛ ba akyire. Ɛba ɛba akyirikyiri koraa. Ɛtena na me I don't believe in people a ɛkɔ 31st a wɔkɔ hyehyɛ nkɔm no. Wɔde 31st nkɔmhyɛ nyinaa yɛ fake. Wote aseɛ? You see, Onyame bɛhyɛ no, ɛbɛka no ntɛm by January, February, March, April, anytime bia otumi ka. Na deɛ 31st night no nko ara, obi tumi package bɛyɛ 40 nkɔmhyɛ. What is that? Na ma memmisa wei ne yɛnkɔ yɛn anim. Sɛ ɛnyɛ deɛ ɛyɛ sii nnora yi about the clergy a ɛyɛ Rev. Owusu Bempah kɔhyɛɛ saa nkɔm yi a, have you always known him sɛ ne prophecy ka anaasɛ ɛnnɛ yi deɛ wanuma anamɔ a watu no na ɛma yɛde ka sɛ ɔyɛ fake? Menim dadaada, menim dadaada sɛ ɔyɛ fake. Menim dadaada sɛ ne nnwuma a ɔyɛ ne ne nsɛm a ɔka no nyinaa ɛnyɛ nokwasefo, ɛsiane nyɛ nokwasɛm, ɛsiane sɛ ɔntumi ntena ase ɛnka nkyerɛ sɛ Nana Addo bɔhyɛ a ɔhyɛɛ no wɔ aniso nti no, ɛnyɛ adeɛ sɛ ɔbɛdi n'akyi biem. Ɛba saa na wodwene wo nko ara ho, wonnwene ɔman Ghana ho. Nanso nka diyifoɔ deɛ wowɔ hɔ de ma ɔman, wonni hɔ mfa mma wo ara wo ho. Sɛ mebɛka sɛ bɛn a mekɔdi nipa no akyi sɛ bɛyɛ ɔbɛyɛ me yie, wosii so bɔɔ brɛɛ nnɛ a wontumi nsi asɔredan de nnua da apenten ho na bɛsi nnɛ nyinaa wontumi nsi w'asɔredan na abɛka kyerɛ sɛ nka yɛbɛfa aban sika ɛna ɛkɔkɔsi asɔredan ma wo, ɔbɛgye apɔdwɛ. Eti dwumadi ano a ɛyɛ His Excellency the ex-president ɛbɔ odwa ɛfrɛ the clergy no, ne tɔfa mu no, wohu ne sɛn? Mehu sɛ ɔno nso ɔyɛ nhwɛanimu. Ɛɛ ɛyɛ ɔmanpanyin dada Mahama nso yɛ nhwehwɛanimu. Ɛɛ deɛ nti a kasapafoɔ mo nka nkyɛ ɛɛ mo panyin sɛm so ɔyɛ nhwehwɛanimu papapapapa. Ɛfiri sɛ ɛ obi a wɔbɛgyina hɔ, papa yi a na ɔsɔ so no, yɛfɛ no sɛ koraa papa yi a ɔgyina ayi so a na wɔdi asa na ɔsɔ no mu yi, Bawumia. Bawumia. Ah, sisi a na refi Bawumia din. Ɛn sɛ mekae ɔwosowoso nam de refɛ. Eti Bawumia bɛgyina hɔ sɛ na wɔkɔ a na wɔkɔtɔ de abɔ mpaeɛ ma no, ɔkɔ a kɔtɔ abɔ mpaeɛ ma no, kɔ a na ɛkɔ wokeka wei nyinaa akyi wowie yɛ a ɛni na ɛnu nansa wo nso abɛkɔtɔ ame abɔ mpaeɛ ma wo. Are you not the same person? Nti me deɛ mehu ne sɛ mpanyinfoɔ wɔn use adwene, they are playing with their mindset. Wɔn use wɔn adwene de bi ti Ghanafoɔ. Wɔn nyɛ wɔn adwene sɛ wɔn bɛboa ɔman Ghana. Ɛkwan wɔn bɛfa so wɔn bɛ lure nnipa na wɔn bɛkyerɛ wɔn adwene bɛ deceive wɔn nko ara. Sɛ n'ano Adwamama sei nso ɔyɛ very creative, n'ani ate paa. Wɔn nso wahyɛ da aboa asɔfo ano yi, wa convince wɔn, wɔbɛwie kakrakra na wa tip tip wɔn, de mo nye kakrakra mfa nye TNT. Envelope bɛkɔ mu. O ti aseɛ, na owie a na wɔnya mo intelligence no aboa no kɔgyina hɔnom a sɛ ɛno na ɛɛ me nua ɔbɔfoɔ ɛkɛn sɛ sɛ ɔba a ɔnka asɔfoɔ na ɔnyɛ asɔfoɔ adwene ne adeade yi, o ti aseɛ, eti ɔba na ɔyɛ owie a ɔbɛhyɛ bɔ sɛ me ba nko ara deɛ abɛhwɛ de mo si yie ne adeade. Na wɔn nso kɔ dwom asɔre dɛm a na wɔn bɛyɛ campaign de ama wɔn. Sɛ JDM frɛ wo a wobɛkɔ? Sɛ sɛ. Sɛ sɔfoɔ ɔne wo ɔto nsa frɛ wo soronko kwan so wobɛkɔ? Ɔma me cars de ayɛ campaign deɛ a mɛkɔ. Ɔma wo cars yɛ campaign deɛ a wobɛkɔ? Ae. Ɛsɛ cars yɛ wɔn sika no yɛ Ghana foɔ deɛ ɛna abɛdi no ɔno ɔbɛdi adeɛ ne deɛ no wɔ. Yɛn hu ne tra ne mpaboa ne na ɛyi nyinaa ɛne t-shirt a na ɛhyɛ no yɛn hu no oh asɛm bɛ na akɛn. Kyɛ abosom yɛnkɔ.